won siedo no wo se wo mapo efunu no ama Abriem Police for if you say wo mo akopapa no a abusua no wo munim ho hwe Adom TV Kasee etwaso so manfo bekaye Adom Kasee bomwane se abrante a wadi mfie dunso Samuel Boaten a wo ye washing bay attendant e wo Abriem osu se aposifo mienu bi na abro no ekum no abusua no de emu no ekọ I mortuary nanso aposifo ede wontumi ekokofa emu no a wo yes wo kwakoye nhwehwemu esenti abusua no ede nkrata beto abontene nsɛmtwefo nso atwetwe nkomo ya wo mo kyerɛ sɛ ye aposifo etimi kɔ hɔ no ma abrante ne nye wonde hia wanka nkyerɛ busuani bi a wakokofa so manfo bekaye Adom Kasee I mortuary nanso aposifo ede wontumi ekokofa emu no a wo yes wo kwakoye nhwehwemu esenti abusua no ede nkrata beto abontene nsɛmtwefo nso atwetwe nkomo ya wo mo kyerɛ sɛ ye aposifo etimi kɔ hɔ no ma abrante ne nye wonde hia wanka nkyerɛ busuani bi a wakokofa emu no firi mo kyerɛ hɔ no wapo emu no ahyɛ wo mo a onfa wonsa enka biem abrante yi maame ene ne nuaba ne Adom Kasee atwetwe enkomo ni bakro di animu me dia minimu no oni mabusuam oni papa busuam oni maami abusuam oni mankasa family mu ati mesra won se commander na nyatumi wo tumi wa abamu ane mesra won kose amon fa ne nyina fla busuam pani ana fla kwala ne maami ana opapa na foto wo manim ansa na watimi aye de obaye ni nyina ya humohwe amo makopai mu no omokopai mu no so a obi anso ameka hwe ankyere ya enwachi kasamafo ema abusua no Kwadwo Boaten editu dwase ebe ya nka posi adwumayeko ne mpanimfo enkyera posifo mienu yi na wo mamra no ene wo mu eni enimani bia posifo edi anyambransem no yankyere wo mu yemfo mu nyina mra do yanhwehwemu ewie na nya wo mu a fair enough eyo mo nso ase ne ebe ga na ni bia no yemfo mo mfa saa kwan kro no aso osanti to sure Ghana mampanyi na Danko Akufo-Addo kane mampanyi John Dramani Mahama posi dom sayine ne Attorney General ankrankran no yimeku awodo se wo mra mu emeboa wo mo sebe ya atentere ne ebededi wenti ne ato nsade afra mampanyi na Danko Akufo-Addo a oye human rights lawyer na nipa enkwanda na koma so ene na aban mu mpanifo te se Attorney General afa Minister of Children, Social and Gender Protection, Inspector General of Police, former President here John Dramani Mahama, Nana Owo Achim Kotoku traditional area, Abriem Hene, Afosu Hene, Speaker of Parliament, any akweku ahodo e kasa fa nipa fa ahodie hu o man mu nyina se omo mebo abusua no